Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was him. I feel that one thing. Prami brain, my brego. Prami brain, my brego. If I say you come in, I jibber the party. Yes, I may. One thing to never tower. The free neighbor. One thing to never yawa. The free neighbor. Crook and tanker. Me wear bushia. So me a go away. No, you me say. Yonko bone say your braba. Yonko bone say your brabo. So does any Nipa does any you. So does any Nipa does any nyakra. Nipa nyo haba. Ono ade ya obe. Does any you. Turn on the phone. Say the dear was na person di gume no. Papa me. Who be say me? E to nim ne waye. Debbie. Pedi boy te say me. Wa maya kwada e wona nan nim perifu anim. Hwedwa ye jojo me. Papa na my day. Unyi dabai. Na de say be obema. Afu mre metu. Unyi dabai. Ah, Papa. Ya, what's the me? Papa says about Tessa. Hey! Papa. Mira nade. Boni ben kwa na ya wa ya uyi ni sutrosa. I don't know uyi ya sutrosa. Yeah, some. Boni ben kwa. Mami. Obeji di say yawo. E mami no ko. Mami tisa. Zumbi never aswana. Mira, asamba yenyo. We be kum kra na enye no kre. Ya wo se wo wonya basabasa. Na de na me ko. Aye dey. Pada ke to unsia nam yuko na di do. Abi. Mami. And mommy, you can't want to have what you did. I'm your son, oh my God. A boy is saying, Back up, Mammy. this is how they don't know with me. Oh, so asamba yenyo. Ya wo yo bi a wonya basabasa. Wo kum kra na asamba. Ntisa. Na me di no boy o mde ko. Say someone the any pet to me the assembly to the pass. They was so nyabo. Na na mo bi hwem. I don't know if be an amabawa. Ebi kura wo mo na pe no. En wo ma hye de yes ami ya mesro. Ya wo se wo nya abofro wo bobo no sa. Enye na wo gu na ni mas. No swing. Na wo ya wo mo fe. Ni wura say ya was the wo. What's him say? Oh, bi bia ni na so. Oh, pass mark. Tell me be. Enya. My friend, I'm doing a Sibia Quanquenu. Now, I don't remove Mura. Unquan in the pa, me who say, with me a mamma's son of Creno. Until I'm a do a bad. Then, but my bonny biana. Oh, Debbie. When you're bonny bia. Oh, for me, what? Am I a monster show? Now, said him deacon kind. A no crabby, na me prefer. Mura so be kaya. Me nana yaw. Ene aso sensembi e de mu be pia hemfie. E wo mu say asem ne akan wie de. Nanso mawura me tirimu ntreme. Enti na ama mafrɛ wo. Na me pa che wo. Eye no kure se eye me nana yaw. Wone wo yonko aso e twempena. Ma me hunu. Senso nkontompo bi wo ba bi nso a eno nso ma yam hyehyew misro ma me hunu. Wate?
Mawura. Unim. Me ye panyini. Said you wish share me a certitude to him. A can be beached me. Unim. No cre. Say aso. O young cono. What mean in ma? Ni senti a bear ding. Say obey you young conama. Simple no crabby uma. Nanso Mawura. Empanyin fo bu baby say wo bokwan akwati wo adura sebi ye ntwa obi aduru ngu asam na aba no Mawura ya kan wie die nanso so ka hu se obi fie bo eja do obi nso fie ama sebi ya ono so ne ho asam da san mu eti wada roma me ye panyini e ma ya mo hyehyew se bi aka no kura bi e wo mu kyerɛ me a mekwa kwayiwa ma na ase bibi etisa menya saa de no what eti furu akoma mu nyina ka no kura nkyerɛ me se bia o mu twempena bia ma me hu anti saa nso a ma me hu nana ndama me meise ma wo makwa akɔfa abrɛ me na mse me ba bedwane ato a ndama aka tru dukro no tete ne ma ne so ama me sa me mo broni obakura ni me ni mo hwe nana ndama bitimi ntwia esrew mse me ba bedwa ato a aka cham na tete so ama me hu ne me ho ye me ya ne se ne na me kokama no hey acha adrosa ha oko kan wanu adura wu sasai wo di asama ba aba mama ne metie o wo be kan wanu adura wu wa ba kro no na me ye den o ba me ne mo ti asama bre me na ko catch akọ kama wa na nya hana o be kun wo wate sabi asembi aba ya de ya no na eka nya se kan ya de pe mo Acho ne tense aso ye me nyonko brebo pa ma ne so what Mr. said that chimbi no me catch her na dance ye bibe ma unyi mema oh Mawura menya panyin hunu sa empanyin fo kura se bi yenyi atrofo adi menya sa de no what brankaniem Opening ya odi no krane nanan manim ni oni aso hwe ni omuntem na aso ena ye ahohyehye afa kwan bia so se obeye ahohyehye bi na ya waka bibia kire no enso ya enye sa de ne aso de ono na ye ahohyehye no ya oyifita hwe ni oni aso ntem metunifu bia openi metunifu bia se no ni poku akra ye ntokwasem ne ade no ko ntwa akire hwi ni wa meka kire me nyonkun a otie me ma bona no fa ontie me nti ya odie oyifita openi ya huni asem eye ya ono no sia pe no aso no pet krada openi da na sa aso no mum na e de ne ho hyehye ya no senka ya no beka bibia kire no ena me nana no so ono de onkane mu ntinya ade a yo ekuya me da swati nana no mu nhyiraw nana no mu nyokese se wo furu akoma mu nyina ka no kura kire me abayo ade se wo ho siso na se o ma no kura di wani ma nana no mu hyiraw ma ba epanyimpa ade a wo hwehwe na asase so bia nana no de dom okwa nti emma kontompo ni wanim da ye betwa amana kura ka no kura ne wu nana no be hyiraw owu na chi asefo nyina be nhyira nti mada wasese wa bankani wa bankani obetumi apagya mu wo ma no 214 kasa kire mo wasem a wo kenti no ma hwe wa ena mse medi wani sanse oti kure mo mpo a wo asem nana so nana no wakan yo nana na wo ma no kura so kura no tenten no wo ye na kan so abre no di wati so obo wi nana akoda no nana so ani fo kura no odi o mo fe wo enye so enti wonem se sebe woni bi no no atu manifo atete wa mo so enti me ka kire wo pe o mo kasa kire nyo mo kasa kire pa wate na meko na makomu odi kuro na nim se ya dan ya me ya peni ya me wo fi odi ama na obetie me na wachete so ama wo wate
Sanse penny say, I want the Jacqua in Yana quiet day. The Shamras and your soldier and your could jolly Cacra bebem. Tiani Abuam Cacra. What it? Tea, Mate, Metus Anamo. Sam, a day, young one. Who said that? Just say, oh, Mamma, what humble. My who said, I can't now some poor candidate. Oh, dear. The young temple card is the medicine. Sir, why do I? Now, when you're near, Papa, make a crumb on him. You're going to show. Sir, I'm sure it's a papa in my journey, young Cassa. No, no, me. Neddy, what dread to be your journey? Papa, to me, dear Johnny. Mamma, what dear, no Samuel. Papa, come on, 2 years. Papa, me pay you, and the day de Piamo, but she made but you made you. That's 8. I drew an age and you are mamma. You answer no. There, may shadow upon Timo Harbor. Papa and Table, Matia. probably dear John Son. Cover. A young Bianca Samina na yaw. Awo yoba. Asa woni huso sabrobe. Asemi be pia himfie. Say yaw ene obodomba friends aso yi. Ene yaw yonko pokua. Ehihye ho namse. Asemi die yaw. Na so se de no musika no na wo se menya bre no mo keka de o be keka. Ase wanu na chi no na me yese me de mani beto fom na asem no maduaduam ahwe nuti nata nyina ahwe no kuretuam eti sanya nie me hu se me nana yaw e bo sa abra ne dia me mfa no ho nche no ti me de mani edin tete sa asew na no kwase me wo mu ni se eye obodomba asoi wonu momu na onu no pe yaw eno pe so de no ho hihye yaw na nka yaw no nya bibiye ana yaw no si da bi hwe me na na atete me senso so atete me edi sabra boni we die asoi okosoro bafo mentimi no mu sabra boni no eno na aso no so di nani to foma no hu se ya yonku pokue ya oni edi agro free tititi ya ono ni pokua no ti sei edi se di aso no hu se ya oni pokua no koba no ana aso no dwene se ene ene pokua ntina ya wo mpami ene o se ene obachi amayam ene osoro oni pokua he ene o monko ya wo na mpanyin bu bebi se kemprenke nko kapenko ka menko na nkapezeko adwene tachi frinsum kwa haba mu ampanyin si yi nhwemu ano menana ya wo nkane etu amamma na tiase se da ontimi musa abrabone no ana se aso no person no di ehmo broda ne odu na ya wono so ntiase eno ne hu ne ntokwa ne nkyira ka bebrebe a edidi mu a asemi edi be pia himfi enti uba ya ode udada na me ankasa metinso anu masore pokua ne mansa le bia me de motnase na me etumufo se krom ha yewe ye ni obia eti mo hwemo ho yie o wasem amakofa aba
asɛm ahu asɛm a makofa aba ya wi hye ase ba afia ha me hu me kan me bisa wa ka kyem so bibia ni ho ohu asɛm a wakofa aba mama me na me bibia ni ho ka funa me ne hyehyɛ aware wo ne hyehyɛ aware na obi no o hyehyɛ aware a ye bɔ ne ho atwede wa abo mama me na nim se be dru sei wo nim se wan ko no to se mesi abɔ wa no so no so ohu asɛm a makofa aba obi no hyehyɛ aware a ye ne twempena ekobɔ ne ho atwede wa abonten abofra osua nam wi a onfa dompe da bi ɛna akwada pɛso odi adwene a sɛ be nyɛ se bɔnwoma fisi wi ase dompa krotwa mansa awi aka no sakrama obotra onya yamtuo ne dua kokona se die wuo no ne bante kuma ntra antiasie ntonko ohun se ase we empanyimfo kura bu bebi se akokɔ gya ahwete na so nya ahwete a ohwete a kɔhwete gyansa chipiapia wa kyese ase wo mi nyina ne se sɛbe abo adabo sɛbe ogya nanan a no abo ape no enye bibia nti o asemahi sɛmo hintra na sɛbe ogya nanan a no abo apo sɛ mpanyimfo kura ase yɛnsa gyata na ho ntonko ana mpanyimfo se de onya obɛtoto awie no nso sɛbi yɛnwo mfani gya ho wokɔfa ho sa yɛ de ana mpanyimfo kura nso sɛ abubebi sɛ sɛbi eburu sɛbi ekronto sɛ oba de to kasa kyerɛ bɛ ma sɛbi ɔde atopa na yi na ɛnokre ne nyinaa mu nna sɛ ɛmaayewa no kankane aso no pɛsɛ nkɔyaa no defɛ me na nanka ɔka ne to saa anim ana yaa no si daabi me wɔn kaneam aso wo sumu me de me wɔn kaneam timi nyɛ saa kyese asewe ɛmaayewa no ɔmo sakate mpo bi ye ko won no so mebe me were wan so na tie na dwebo aka saa asuofin ho sama wo ne kan wo so huntu a nu so ne asuofin na ngasa nso na mpanyin se na adwene no nsuo na ne de no enu nti ana na me pesa brabo a me wura mu a amwa me no me pesa me ba so be wura mbi de mum asew sa beda di se enti sa de a ene na aseda ne de manananom ya won kaneam woni sumu ene asew tunofo no ntran kaneam wa no ba sumu a sabe obete kokote ne mfra mayi ane no kwasa na aka no se empanyimfo kura bu bebi se sebi homa panyi atwa yi mfra mabone no sebi ebru sebi ekronto akwada ntwe na twetwebo se wiase ato yiri bi wa fa yiraba muti krom ha no munnim se ye nkonto kwa ye ma atwede wo ha se ye bode vuo nyina ya na egumaso achi wate niema na odukuru ne so wo oje no eje odi am no nma kodwa ato ano sei so okọ na so odukuru na atete niema no so na ye fa henfa okọ na nananum anya adom amoma atete niema no so na ye fa henfa ade na moye mesa na eji se mu baako kwa apedie na mo de aba abetua niema ne ka eji se mu baako kwa apedie na de abetua niema ne ka ame ho atoye aden konkonsani enkomra nyina afiriw wo ba ya no afre no pokua mesidi asem ma me nya hwe se na bibi wo ho onsa wonye onsa wo ya kwala abone me be pawani so ene ne obesebese wa no ho no mo kire no mo papa wu ya hwebra amabre okrum ha se na mba de ene me frat as for asase so na asa mewu mesi mewu asamo mo san kra me nu we say mewu asamo me kafra asamwe ay asame kafra ha asame kafra mesi mo de mo mewu asamo na asa me frat as for asase me toa mo papa won se me nu ano no mo agide obehwe mo wate mesi mewu asamo mo san kra me nu we say me nya de abotere sam na aba me toa mo se no mo fa masem na ne mo pe no mo nsaka odikuro we de wadama sabe penise di adwen na sibe na so sigaso sese waye no futa braba udi awosem e dia sabe be ho so ti o manyina esufre samo american no nana ai wanim sem chesa sem no metwena wanwe apo mi pusa chese ade mensem so ediwa minim se ahimfi asem de minim mama merenti mensama ne anso dua bataboa ni twa na
Diamono. Dikro. Kasamiti. Sure. Dikro wadama o. Aso. Eni pukuya. Ensen semento kwa ya ensemwe ba ye bepi wani mu. Therefore wadama o. Omo maame no. Oye kunani. Jese. Therefore opan na semwa ohune mfim. Jese sabe therefore dia wode to wafam kura di kura no den ayare hosem maami woni di awere hwash flanantoma ususa nanso awoboni nti eno wedin senseme ti we dia wadama me baya me kura kotodwem sa wadama sabe una kura nufu atofo kesi asabi utumpempema wadama kashe nafa we fe mami eno anti eneseja me yesmaba amede aba betu wanim wadama Odiamono. Dikro. Sebi we mkunya so ni. Oh. Ano to nchen a wo sai me yonko. No ni asemi. Asemi no afiri bone. Sebi mi twa no wo fo ma enyi. Nanso Odiamono. Dikro. Semi jaa mana kakra na. Ni manenya kwata. Ene wadama. Yo bekani wo. Semi jini bibi. Na yensen na ho na akwala no odi suanya nsa bi efiri mu semi jemu kra na de odi am no nji wo tie bro ati menti asese bi omo ni bi no omo na nsa anwene omo ya foma de bia no wakoka beka ebusua ohunu nyansa sese bi ofrantomago nto nya pipragro kodi pipragro ko ten odi am no wakamati se me kai na mentwa no ofo yo me jemu na se me jemu kura no de dikro me do wase da si bro ese me jemu wi kakra andi sunya nyansa sani abo bi de agya kwa nya ne kwa nya ne kwa mate me do wase ago amen yo wasio Asma ide dada me class we dey me bonte ase nkoma me no bedi aboa me ho amani ase dafo ni na etwen danka odi asase ne mame danka abeda wase atwen ma na me amatu so mpasa se me ba na maba na no nkomo ya Abe ko kuni abokono bete abokono bete na uni yo ko so se mi ni na ko anka so na oni ni na wo fi ansa na me so me ba nti na ma me busa mi nim be bi okode ti ba ya nya yi bia asase na nti nya se bi o kan no abu mani aguso na se me refi se bi se oba che wadware a na nya che no o siesie hu yi iguso a me tu ho na mo na enche mretie me aso me ni abotra de gi ade o se me pe bibia me se me ni mo nsa ase ni nyina no ka me hu ba fa akokora nka betwa me a ebia wo nya mene ka me akora me de makoto hye dadaada ase bede no hu asase potia na se kokoko se no nti na mabai so won ti se o ka se me ntwen a me makoma me de gi ade no sonko obi ade mu so me ni abotre ase we de mesrefo ni to me mentwa no ngofo da me masabe woni mumu ase o mani ngoro bese me yama ti mesrewa wai mama mrekitu e bi o de me ko mama bibia na me nko we de onso ba ye mesema soma sewa o ji ade bi abrementi me de besoma bofa no de abro so onye wo ha me mfa nsoma mofra ya me mpeso bi be hu me sika semu so echina wo se papa no kra se ni sika na se na de ma no me mpesa so wotu a mesika ho ho na me ba wa ma bidi
ase wonim se de bia me ye na ne no bibi ba ko mienu bi na asakrenti anti mesra ho de beba why asase no ba bia de ma me koko no koko asba yire wase pa ebi wom ebi ni mamoma bi wom bebre se pe koko asba yire wase hu mi sa no minim se wakọ ka kire me ka kire me minim matentini e me ya na makona me fa di kuro maka chenza do ese na wo ye me ti oni ne panyufo nyina antena se na me famla na ekoda na enya ma yo kra no I so be ya dia ma waso mo ani so oh ade asu na ya hwese koko ase ba yire wase wa mate me pedodo mate And the action I one thing, hey, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't jawaz as you da. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to say, yeah, but see, I come yo. Near Jim Japan, yeah. Say me